Sabe ya wotwa unu wonder. There are a lot of estate okotwa enje ne nsu aminu ato. Okotwa enje na enho epurugu. Ade ye gina ehese eniyema ekotote ahodi ni bom ede ma se wotwa ehho ni munyam hye ene hu nhira ebeye dia. Nyame nhira sa wo fa number na egu ase na ne home for edis awoso eye home estate and block factory. Afensu biem ebia wa amanone wo Ghana ope prota to prota dayi prota eni echi prota eni ba bia traffic wa enu ntini efre home no efie ne ye dia prota bia wo pe wa santimemu eni nkura atwa ho ahia de ebetom ne aboa na yama wonsa akabi ne dia efre ne se ye se gina mo hene ne ye list bi bia de man asase kakraka ya mitwache oni nyina asase kakraka ni nyina eda tek he ya tek kuma se tek he ya tek area he ya ne wo brania mo bia bon so da form afenso what of brought ni bi o amanane wotimi mesi fienzi so sanse woni obi a wogi ni di wodi skamba gusuafo no mbodi enamfo power wo fa mi gina ma wo se bra home estate and block factory hwe your company no on company kasia and on workers no bia bo adwuma no wo bana ma ye order so fa me pe 20,000 of blocks ye calculate ni de ho bo ama utu ato accounts ni a show 2 weeks 1 week 1 month it depend orders ayewo e bi kwa baba na otira ye na order bia ni ho a ene ne ye ma be 3-4 days ye betwa blog no ye ni nyina egu cars ni ye de akogu plot so afi wa po bi a wo gidi di se o ma ye se egu so keke na ye hu video di a kire afi won say indeed o do ho abokupa in fact so o twa blog no gusu wie mpo ni ye de ko na wo gi ye di a yetimi gina je wo dan plan ya say si fie type a wo pe di amount because ni papa ehun enna ni anu kwan ye uyo odwuma ye ni bi upe fie mu a ahan e de adwuma udi bie hospital udi fa workers akotenam oba besi eye home estate and block factory so a ye be ma ofie ni bi efensu wo fie ni bi person nkofo me han uni ba bi de fa fabra de bo hu de hudo de ma ye de ama han e de ama na bibia akotote de ama ope dan han singing room self contained dobro the time bi a ope bi a na be see eye home estate for so ye be di wani e de wuda ba bi because we are from home so we believe home brefie na bra be di oni brefie be bossese brefie be transas brefie e be hand na wo be ye hia the number de gu ase no krase munti ya hanu se obi e di nsawoso obi e di ni dwuma wa ha e jama sase pa manso na ho ye man dan pa amodini wo e man blog papa servicement akom usa ye ho a wayera frɛ na ye no ni nsawoso makra ba odifo ene odifo na ye bo awiemfo ba da wote se wo falumba ne tabo ni din no ono ene na mebe mo akọ na akotie nanum asem simape na wo hunu se ope baabi pa ope difo bi de ho akobata no a ye wadifo mu ahodo minimo ha wokore ha wo hwa abodamfo wa ha ene ya ba ha obehunu ni nyina ma oborofo oni bie papa na basa so so na eni gise me wo mne se o yare na ba na kache ha ono ama baabi a wo beda na wamoduane adi kosi se wo ubenya ahoto na wo ababa bedi adanse nyame nsa wo ne so ne ma wo ye buradwe ne ntiase so koso na wo pepere bia kompai body a ejape krum ene ewo se woko adiji se be wo ni se bosumi bia ye all 91 ti bia wo hye bia wetima prepare na wa babi bosumi bia ifia da to so mienu na wo ye no one fa number na egu afidie ni so na frɛ papa yenko ne he odifo no etire na num kasa ketua na bo se wo tena num kasa mpa wo bo ebeto yam yenko he ne mra ya famina na ye bo odifo awiemfo ba me wo japekuru adum no nyame de ma ye kwa wo se ye mfa nche kwa me de medwuma media ne se me nyame som ne me sofodie nyina me se me hwe nyanka misia mobro wa fo bodi ana me hwe wo na wo ba no so nya nunku anti ese me ma wo nyame asem na wo nom na wudi na wo meye wo ba ni nya gidie se Obama na se wanka se mu problem na be dey e be sofo gidie ni mu a unso kristo nya twase obi o e dey ko wo gidie wo a wo hwe me no wo a wo hwe me se sia wo hwe me wo na me no wo ka sa asem no bra ani achinyi difo ho ho na si difo ni ho ba bia me wo a olumba ebe pie me so no
ye ka che wa be yo hwan na be ju nsem mi hwewura mu baabi na ade beda ahoto be dia baabi a wo beda dia wo betena aduane a wo bedi wo die wo ni hwe kura me se wo de beda enye chinyi bomode aba na abedu ha wo be hu nyame ani munyam ene ne kese ye me number wo hwe ma kira kwa de nyame ye 0243 35 65 83 bra na abedu ha wo be hu nyame ani munyam ene ne kese ye amen. This is the nation's uncle, Offa Bishop Lumba. We are sitting in our family. A Koowaa Show na Ocean wo KUMAWOOD TV so no. O man no krasa wo to me bomb kwabini si anoma wo sam wo famani abere. Me simu nyina mo nka me ho. E wo Koowaa Show so, e wo KUMAWOOD TV. Ne yanka no kura nkyere nipa. O man panyini yamfonso aka no kura kyere no. Saa na minister yamfonso wo hia no kura. Na nanom ahemfo apolisifoɔ asogyafoɔ ha obi bia wo fa kura me yebɔ ne me hia no kura boa me ne yanka no kura wo man mu e wo KUMAWOOD TV ofa kwaba yeah cool ese we bai ofa je ho sein jade ya to kwabena asabi wanya respect bia ma na o kan afon kire no etim beto yakunadu no nso agi the same phone say Ghana politics football awrade nsanim tina da bia meka twom se mo ni asofo na chi de ni abeko anti prophecy no nyi wamwa ensama agent ha e wo Ghana ni social media nyina na yen so akeka bom ene yenso akabi ama wo so wate make sure so be he Koowaa dwumadie eye adwada ekosi fiada e wo KUMAWOOD TV na be ye de mu host Diane ena me de evre mo KUMAWOOD TV amansane yena edi mu Obade na ya de wa mamuja edi fusane oyemu a ye de na seda ye de bema no sanse abrenyi na oye na nadoye e wo homa ye da wa hwe so matches boni bia anka ya ne o se ka se papa why you wati enra ya kwedi e kwa me koma fu fida na wie ye samba ye so yi ni maso me di Diane eduhene if you start prayer ekosi se no watwe everybody ene yentina insama etwa de chichi our social media no so no ene betu bia to so ma also ho de ekoso na tele dada ye no no kame ho ya fast the PC emfama odifo na ye boa o japekrom odifo se odi hye bia na adwene ka no oye ne no ma pasa se bia so to say adwene no atoche atoroto aye se nwanyan no fa ne bre no e wo japekrom ordinatro ebeka no no na haban do si no tahini obaki kani na bom ode fiber so get tato na o say you adoma chede no obade no e dia che no obenya hoto odi hye na yu ka no sanso e na mo bro wanyanka krafo nyina no moja na bem oba say mututu mrika na mumra ye obeye mo ajojo na mo krani ebeje fefe sanso ameka also say what's me my Japan chroma the number and that's good so far now one no atwetwe nkomo and we be a sepatano or the domo now post a sepatasa was a baby hour no oba ho no beboa wa obe ni sampepe e dia ma anopo krai mu ene di encouragement dey April as the people say Nkoma home estate and block factory Bishop of Lumba the nation's uncle Edimonti Timai say opa sase se bi so about say ba ku bi bi so se bi so open blogs e dey do maybe open diary rent here and now what for ayi bibi and down bibi ano fadan home estate and block factory one of ebe wow one say for se we council on be payment plan amana say share the what make you an kakra na bibia ayi fantastic ejama mo sa asin so baby e de bia no e kama na feel so better na wadwene ho so be ira family and I said they know all those blue haha it's all a bicha etama anope wo mo ekraye mu ene di coordinate April o mo cha kwan e wo Kumasi Atinga Junction one of ni KUMAWOOD TV ena e wo dan ba directly opposite Zero Hotel et uju hanko adia one mo so eno betina se na omo no di town de na bibia I come on ejama anope wo mo ekraye mu den and encouragement bro. Yes, you me live on Facebook, KUMAWOOD TV GH. We're live on YouTube, KUMAWOOD TV, Sam Darko's Initiative, Sam Darko's TV. They're live
enti mo hwe ya na wa like your page no wa subscribe to your channel na afi no wa comment na wa share na afofo so enye bi a share so na make out say wo waso no na adwenche ne de for the taxo and I was celebrate mo share on Facebook live we say thank you mo share on TV so we say thank you Western for Brown for North for Ashanti region de na yenka e dem nyina se echechamo say anope money ye etna before remember me adorable the nation's uncle Koowaa on the international Bible reader memo wa Koowaa no ma me family crunch system enfama and na bonus the hard work pays but are you working hard at all or you are just there? It's a question. I know you're saying hey Diane but then they give you then so day me work hard and you prepare what has sustain you so jiro na yejuma so one you know and yejuma said you so they be a bones and why you stressful meaning so because say akosi me you adwuma na so sika ni so enti so me to be no let me be sebisa na se bi o the very for anampo mo a o betimi aboa me let me bisa o that one is there but work hard so we adwuma akọ and I don't say impo yes anya kra no enti se pede o smeso o kakra ye de betini we and the man o kra ni anje me ba chawada our dear me and some can say oh me dear me ye housewife me pay you man me ku ne be hwe me de me nye dwuma bia me hwe nkwara me sanye adwuma oba wana ho be mo ahwe de bia obeka se be ma no kra wo pew adentia if we say open wega be ma ko bisa ani pa chonka biska ko to wego ani pa cho biska to ringo ani pa cho biska to de bia be bisa ha se bia so se bia nya do pa de kra be bisa wo e ba sa wade ne nyede e ba sa bo nsi na ho hyi open pa na so hu a na wadwa obaby said be so demanding kete na afa no bonse na wade nyede ne pratwa kra nyede I'm telling you the truth we oba kwa na be ma twempa na de bia obi say this kana we na bufu but when you work hard not to say bibia wotimi bo won so yema ho a be ma no or respect so I'm telling you the truth me say me so ska mitimi ye adwum timi to me work say be so mitimi to matade mitimi to mpabwa bonse ukra no Bema no craft ferro or respect who you do. Why you cry bush? You cry pet baby, that's all. Worry, we because in about the bit my wife. Mona Yamia simple so I can for say be a song, say be a yard. What's me here? You must support so. What I'm trying to say is work hard. That's all. We a Bema, and yes, I did. I try to not damage. We may be a parliament area, you know. So me can say area parliamentarian. I mean, that is because I know and see some parliament house. We do come so if you are known to back home, a month for 20 years back. When you have better not born on us, maybe I never got every day you cry off as well. We yes go. So I not damage, so I not area home. Because I also call no back or call no about visiting a group which has money. It's a home. So you know, work hard. That's all. It's as simple as ABCD. For the work hard. You understand? And your life will be beautiful. And then come. So it will be easy. My darling. Atofunom ni yenafom. Se ubeti madoni ya wetanwo. Ama wetanfu ekomte na diani ya dida. Nensu erade she yese. Yekotusa yetanfu dadaja. Dayai. Oh, ni yedino. Let me adin show say. About you this my day out. A very day out. So you or the way cry you are missing you. Because when I may show. See you with your own year movie at your mammy. Would you yet name never told me? But yes, yeah. Yes. Christian saw me and shit. Anyhow, country. Yeah. Yeah. Obedjene ho. Ne ye di no. Wa ya wo dwene ho.
Kristo asɛm yɛ nhyɛ ne akwankyerɛ nti ɔbɛhyɛ wo ba watumi di so a wobɛhu sɛ ɛkyerɛ wo kwan no afei wobɛwie no na atamfo nyinaa anim agu ase wɔ w'anim na ɛna fam dan ɛna fam o tɔ bi ahwɛ akoa yɛti kɔ paa ne kwasiabu a ɔpɛ so ɔbu ne yɛsi nya abotere ma no ohwɛ afena yi kwasiabu a wɔbu yɛsi gya abotere ma no na chinchina ebi abɛhwɛ no nipa no koraa wɔ no na by force so dɔ wotumi so ɔba wo nua no mu anka ɔnka ho saa ɛdeebi nti ɔdɔ nti ɔbaa no nka wo bɛrima no nka nyɛ wo so bɛrima no adamfo nti nkɛnyɛ wo so baa no ɔdɔ nti adwuma nti na wakasa basaa na ɔkɔ nyame ne hene nyame ne hene biribiara bɛyɛ fa yɛde totoro bɔ nsu nyankopɔn ase ɔno de to nsuo na wabɔ awia ɛno na wade ne ho ayɛ ne ofiri sɛ ɛbɛboa ma kuro no afa ne ntoma bɔ dan ayawrɛ wosɛm bi na asi kuro bi ɔmfrɛ no sɛ pasibestan yi sɛ pasistan yi sɛ awurade nyankopɔn dan nyini ɛyɛ nyini ne kɛtrɛma dan a sɛdeɛ nsuo tua fa wɔ mu kuro ne so no ɔwɔ awurade nyankopɔn ba nyame mmom ne hu ɔtumi de biribiara sɛ biribi o aborosan a ɛtumi abɛdeda ne mfimfini atu aseɛ nyɛ asɛm ketewa o obi atia ne nabonsan kɛse a wasi no wɔtena na pampam sɛnta wɔn bi ɔtena hɔ 2 weeks na nsuo no bɛtwe ama no atumi asi ɛtumi tutu aborosan no ase sɛ akɔpere nsuo sɔkɔ so ɛyi ɛnam ɛyi odifo a na yɛboa na de sɛnde mede bɛsɛnde no woyɛm bɛhyehye wo saa nsuo ɛda hɔ te sɛ nka ahapo no na ayɛ maa na ne boa fu na atwi afa so ɛka ho yɛdi galamsey sɛ nsuo ɔmbufu a nyɛ saa na ɔmbɛyɛyɛ awurade hu ɔmo mmɔbɔ na wɔnsebu ɔmo kra ma me na wei deɛ ano ɔhye sɛ mayɛ ɔman no wɔ fantia na kuro biara so deɛ ɛhia me nyame ɔnsebu saa kuro no no ɔnyɛ ɔmo taataa yɛtena se sɛ ɛwɔ wo papa ebire sɛ atakɔ yɛ adodoɔ diifoɔ kasi bi ɔne fo chief ha mɔfidie da infact ka akyi wei deɛ ampa mete ɔmo nka akyi mfa nsɛ bɛyɛ 3-4 months nie nti ɔmo nka bio yes nti no awurade wɔnhyira ɔmo baabi ɔwɔ bi a prophet Isaac owusu bɛmpame ame wɔ faase mete ne nka akyɛ nyame ɔnhyira no nyame ɔnhyira no nyame a nyame nhyira no baabi ɔwɔ bi a afei awurade nyankopɔn nhyira ege prophet awurade nhyira prophet Ugaba awurade ɔnhyira prophet n'akoa Isaac baabi ɔmo hyehyɛ biara mehyira ɔmo Nazareth ne ne dini mu afei ewie nso so a rich condos man Adum bishop ekyia no kwan asonko so the senior contractor the whole kurom a the whole Banse Africa obiara ni hɔ a ɔwɔ machine kyɛn no Kofi Job ɔne Mr. Yebo a ɔmo bɔ adwuma ɛwɔ kurom awurade nyankopɔn ɔnhyira ɔmo afei adɔfo ɛgyemrɛ yɛn nuanom ɛwɔ abukyiri brako ɔkunani tete hɔ anɔpɛ wakyate mi sisi brako kura awurade nyankopɔn obi tete no nti wurade ɔsi ɛmfa ne nwura mpa nti na deɛ nipa koro wɔamubu a ne yɛbɛsi sa deɛ awurade nyankopɔn yɛnhyira no nea ɔma aduane die deɛ sɛ asɛm to no a ɛwɔ sɛ ɔde okra mu nyinaa to hɔ na ama nipa koro hunu sɛ wɔagye mi ɔnso obi wɔ hɔ a ɔtete hɔ abɛtwe ho baa na wɔhunu sɛ wɔadeɛ wɔ no wɔso nti na wɔpɛ sɛ wɔyɛ saa na ɔfa sɛ saa so ma ne mfa efie danya nneɛma mu obi agye wo kɛɛ wafa ɛno ne asɛm bi a yɛka ho asɛm bi ɛno sɛ wɔadwuma ntina wo sɛ ɔde ba ɛno na ɛbɛyɛ ho adwuma de One pound, woman could be bien. I know you're not used to be put in a cassia, or sitting on to Kakran. I know you're so Ministry, ya medema. The baby of your media now, damn pa. No one said you can mean what? Koowaa will be armwell. I don't put your name. The Bishop said you will be armwell. Now my boy basis are doing, I'll say, Jimmy. Oh, Bibia me of fear beyond my day. They are so far. Since you did ọba fufu anaba no menam to chance to bibie gu odidim woni nunu aduane muni di mu na mekọ na so betimi adidim afili a enough from the catch bra for say no catch say if you fa memenga bra for am telling you beji dan ya ye beji na ha if
Daya me say ye beji ene nu china wo se nipa kro de pressure frɛ. Yes. Ebe prove already to me atre nipa kro. Aha, but o mfa. Udi nkofo bi achi a. Gbasiafo bi wo wi ase. Udi o machi a da bi om de boapayo ani da ho na omo ye ne omo ho beto omo na wo mu bidi. Sa nkofo no ho. Sa nkofo na ano omo na made om behunu bia omo de ye omo fe omo pe. Onyene da se wo nsu nya bi oyi. Wo so bie di nto ya so de manemfa da bia na wo ka achi no wo ko na ba bi o be ka nkwasi asema kyerɛw itobre bi de na esi fom se no akyerɛ ne se e wodu no onsa na achi ojimi yes ko yeah ni enrade na de mi ke baba da bi se no ni asem so waka so wo mfa enu awie no afa back door no de abeja aha ndi o se na me dome me wo fa ase kro na ba bi wo bia wo de bla ani asa kro da awade nya go ponhira no onya ne kase ba bi wo bia no ma ne bonto de na we de nyame anim de small trees ye ketua bi kura da nya enne ye be bompaye enne ye yawada da nya ye free start ye mpai bui eje yensem na ano ebnada ipa bama yenkuna ya tokura ya shoto ye na obi oba ye bia so hunu awurade abasa ne nkonimdi ekoso wa mpayem enti enenso so ba bia wo biara a wo pese oba ema ye bo awurade mpaye akasa afi ne kwa wie yesa otamfo sore di se awurade be sebu no asefo no ma no e wo so twa to aba bia ye bombo Kristo di bo mpaye ayesua wo soro asem na ni nyina akoso wo class school park unya beduru a radio the number ne betuta na de wa frɛ wo fra ba bi obi e be kyew na bra be bom paye ni bi obi tie da bia o mako bi ofa mo de me no mbeko bo ntimi nsole mesro sole na anim da kura wo ha obeba ana amane beba ne bra 7 ni start 8:30 ni apon e mpai bo gidigidi na bibia enkoto temfama ye nyina awari nhyire onipa bia wo tie nim se saa na mo beye no amane ma esoro di ama wo radio ante my Jones radio adom ordinance ache ohu ye mobo ti yetiefo nyina ye ne omubom eda na se enen so yaba ye chie ahwefo ne yetiefo nyina rakwaku ya tese o hwe nti erade nhyiraw na wonyina wochi se odom berema ne ho ohu na de o de bia no onye wa de nso mfama mo hwe Facebook TV anopa nyina osuru nhyira nsuo ye gugure na ne nhyira ento mabrabo so na de mo hwe nyina nso entimi nkoso ye na ye bebɔ mpae e ba chofa number na memfrɛ mentena fi o frahye ne efra ofa na one abebɔ mpae aboso me kakra bi o emu nsɛm ehu e kyɛn na hyase ti bɔ modern sɛ obefa number na numere 7 omoden na join na ye nyina ye mo Awurade mpae sɛ unhu nsɛnkyerɛne ansa na afia kɔ na wie ya number is 0555 73 68 11 0555 73 68 11 0555 73 68 11 mo fatufu o hwe anopa michia sofo Martin enzo michia mimsa anopa o ye council Awurade nhyira Sunday ibehie. All right, and you know, yabane de na yab of course, it's streaming live on Facebook, KUMAWOOD TV GH, live on YouTube, KUMAWOOD TV, sometimes initiative, sometimes TV, live. You're moving on there. Now, first story making headlines on today's Koowaa Show, NSM. Church all the via or no, where defile teenager and as a prebi, all in the name say orchestic spell on her. Now, why church elder? Now, who to say be a song? Who deliver a crowd? I feel what if I let go. I didn't see. You should be in a Aye bia wanya mfinhye adu enso 17 years ena na busuafo de ne kɔ yɛsɛ ababaawa no ɔmo sɛ huhum bi tene so aso ma ahwɛ antutu ase ntɛm a entimi ema no enwo enti yɛde ne kɔ ma papa bibi nti no yɛmfa akodaa no edin entudwa ya akora ne papa ene di animu ede abaya no ekokɔ ma na nakwadwo ɔyɛ dunsini ne sɛ wɔnhwɛ no nanka wɔmoa masa huhum edi n'akyi no emfiri wɔdomo enko ampa ɔmo kɔ papa ne fie ɔmo kɔ no bi sɛ akora no sɛ wadware
ɛna akora ne se de bi na ɔse ne kɔsɛ nsuo bra na bedware enti ne papa no egya no de ne ma no se gya me de na ba be hye won sahwe ne so yie ma me ɛna wo kɔ no ka kye akora ba ya ne se mesrɛ wo ade wo hu de yɛte wo so no se ya hwe ne entutu adaache ebe ha wo enti de obɛka kye obi ahwe ne ye esa se kroma se de agididi ɛne enim se wo ye adwuma bo adwuma pa obi bia so ahum di n'achi no ɔba pɛ na kyɛ se wonya ne nse nkyɛ ne ama ne ho ato no enti penesona de obɛye bia obɛka kye obi aye na ahonto akora ne se yiwagya otie ne maame ase ne papa asem ɛna wokɔ ye papa no ɔkɔ papa ne de papa ne friend se wo mra odware we papa ne friend se wo mra ɔbaa no ɔse honhom na ɛte wo so no se metumi atutu afiri wodo mo di ama wagye se me ne wadansa ɔyɛ no ɔse na ne yɛ mo ahye to ɛna ka kyɛ se wagya me yɛ babu no me fa ba mada ɛna ɔse ai ɛno kra na ma honhom no ɛte wo so saa nti no ma me mmoa wo na honhom no emfiri wagya me so me pemiti edum pɛsɛ daat me ware na me wo etu ɔte ase ma no no ɔne ne daaye wɔse anso no ma na atoa so bɛmprensa ɛna papa ne ka kyerɛ sɛ wɔnhwɛ no wanka ankyerɛ obia entu ɔno so ama mebɔ ho ankyerɛ obia ɛkyerɛ na papa ne bɛka kyerɛ ne sɛ deɛ ne ho si ɛfɛ na ne ho sisi ne ho so no ɔpɛ so ɔware no ɛna ɔse da bi misha afena mo mfinhye adum 70 years pɛ mi kɔ school mi wie entu ware mi ade wɔse yai me pɛ sɛ me ware wo de wo yɛ me yere ɔtɔ so miɛnsa ɛna ɔse da bi enti ɛhɔ mo na akɔyɛ nhyɛ ɛde ama akɔda no papa ɛnya de sɛ honhom de bɛkɔ na ɔse wose wo ne me da wie pe honhom ne beko enti wa rape mi awia na se wa hye me ne me ada we po de defilement se binya 80 years wo ne me ada wie bejira ka kyerem so be ware mi aka wo yire mu mama be to so miensa ebra mi ko school de mempene so enti na ya twuma mentwe ho no mo na abusuafo ne te se sadunsini na nakwadwo ene ye ba no wadade a ye mpene so saa omukoyi posifo asotire ema posifo ba mu kofa na nakwadwo ene na nakwadwo ni nua panyini ade abetu dwa se Nana kwadwo aye dunsini no oye obi a wodi ntintimai pa e wo Roma na so na wo krom wo no no etisi e ka se ye asam ne court ade anim guase beba enti enyimre fie ne emeka e na busua se hene ya ye enyimre fie na enyimfa mafie kina enti akora no kiremu se nana ne no wada eto ne no wada ne nko ade ese emra ene ne di ma no eyeyi ye enya ade se honhom de beko no se wo se wo ne me da wie pe honhom de beko enti wa rape mi awia na se wo hye me ne me ada we put the defilement say binya 80 years woni mi ade wie bejira ka kyerem so be ware mi aka wo yire mu mama be to so mi ayan ana kwasi dunsini yo mun chiri ntum na oye dunsini na ofi do mo say oye elder so mo chirim so dintintim bawo Roma sorry a ewo homu etina ayi abrante bi ka kyerem so hwe so dem ho abosafo nyina eho de say ya bia ye wo si ehia sa ankofo no wo no da bia me kan say no na abidi a Christopher acha because ye nya sa ancheche enim so adu ha bia wi yes na me kan do enim so adu ha bia wi edu ohia no na so ye mfonso bitu ha bia asi mintimi nkwa sanity ye boyefu a ho onim wi yo pe ye krom ye wudi ni Christo say omo no ba ma wo ye na wo yare no wura hospital no obi wa na dro de man ne ho nya nto ne bi di say di papa no ba bonte pe yale ya na e wo no so ti meka ne ho ya ne de ye adwama afi ne de ne na ntwetwe me nya mfa bi asore ba na ago ho betimi ne wada aya na ye simple ade a enya nwanwa bi a but say na ya na ye sere se fie nim ne ye se ye kopa ya se je nko fie nim nkodi bone wura wana nko aka wo tia zizo se e wo de ye hospital enam se me kwa akopɛ du anu mama me ho ato di ye ona me ko ba dam na akoka na ho gidigidi ede se obi boda no na mabonti gidigidi ede ne kwa asalama omde pane ba akoka na no adwoboko ti bodam no da asalama na asɛm ese ede ne yipie no edene empesa de ne pie da because onye na adwen se obeti ne ho afrade no asebe okomu na ho enti no ye besere se etomle bi wa asentene ma da bia me kan se papa wanyini oye wadwuma kama no obeti ase no na mabonti wanyini oye matured na fa ija no intimidate nkofo enye fine wahia obi awurade aye odu nsini odu yeni unim se ka haba boma obi yale afiri ne so ni awurade nim so betima ye no no ode hutumi agyawo obi aye mobo wese obo an wagina sa mobo ye ne so na odi atie pa odi asumi wa ade no so wa anya ma no eno stand me ye police panyina wo na mu be chen obi ade ade se ye wa kura se omo anom tuntu ndom de ya abortion no heba afo no udu ye obeso na oda
na ɔde go hu say wanye mo mpɛ so ma me bɛte wanye mo mpɛ sɛ bi abusua bɛwu ebi a wokɔ school mpɛ so life bɛsɛe ntubo so ɔfɛ no ho na ɔne wa dance ana ɔde aduro no ɛbɛyɛ wa wɔde ayɛ ho ɛsa so gyina ɛdeɛ na ekura wɔ ne so ɛde disankɔfo ma bra bɔ nyɛ pasaa de oyi ohia ni ehin no nipa bia wɔyi ohia ni ani no gu ne yafu anim ase wogu ne yafu anim na ase de ne ji wa amane ne ho nya ne totroto tɔtɔtɔ 12:17:5 adɛn na wɔ sɛ woyi ohia ni ahi sɛ ahia no nti na wokura bi nti wode yi n'ahi wode ka abotosɛm kyerɛ no wode hyɛ ne so ɛsɛ deɛ ɔbɔɔ no no na woyi n'ahi na deɛ ɔbɔɔ no so na ama ɔnya sika deɛ ɔno so so ɔma ho nyɛ ɔtɔtɔtɔ da ɛyɛ papa no gye mia no wɔhye ɛba saa na ɔmo kye na ɔmo ntwe n'aso mo ɔno ahunu sɛ aso twe no sɛbe atiapɔ ankaa ne akora no ada awie ma honhom ne ntum firi ne so ɛkɔ na adeɛ mpo no ka kyerɛ no sɛ ɔpɛ no na wɔnka sɛ wɔmpɛ wo akora a woyɛ adeɛ ama na wotumi ka yɛ kɔnvense ne mo ne wo daeɛ deɛ saa na aka sɛ ɔkɔnvense no na ɔmɛdɔ ma mo wale yɛbɛyɛ yie ɛnyɛ gyimi na tew so a bɛrima a wawale mmienu kyenkyene a sɛ ɛpɛ mmiɛnsa yɛyɛ mma ama wo nko a wada adeɛ yɛ sɛe baako pɛ no a na ne ti mpo ɔyɛ yere no sɛ yɛ a na nyɛ kyɛ ne ahofono na ɛwɔ wiase a ka wada adeɛ koraa yɛ sɛe ɛfo ɔno nko a oyere ma akwan sɛ week ni mu fan 4 times koraa wahoɔden yɛ sɛe a wanya mmienu a wobɛkɔ aba ase na wosɛ anya time bia mu pɛ bi aka ho yɛ a me yɛnya aborɔ saa ɛnyɛ pɛ sɛ menkum nya saa wɔbɛkɔ n'ani ho ntini asɛ ayi panyini nyansa biara ni nea papa ayɛ mu me banfo ahoɔden mama me ba sɛ wosi so a yɛ mɛntɔ ahoɔden ne mama mfa wakɔ anyɛ deɛ nse ɛmfa wakwan so nya nneɛma a ɛnsɛ mfata Proverbs 31:3 wɔtu sini gyimi foi wɔsɛ ahoɔden ne mmaa ɛmfa wakwan nya nneɛma a ɛnsɛ mfata wowɔ akɔnya no so fa nyɛ nea ɛnsɛ mfata nsiri bɛda ate saa nsɛm yi ase wakɔhyɛ asɔre panyini na wuro ma yɛ presby pentecost ne yɛasosɔ ne so na adeɛ wei asi na waka kyerɛ sɛ ɛbia so no mfitiɛ nkata so ɔsɔfono dana na woyɛ bɔ dana na awura sɛ woteɛ ɔfɛdifoɔ a odifoɔ atetekwafoɔ hunu nyansa tetekwafoɔ a wɔasɔre ne mu hunu nyansa na onyansafoɔ yɛ adie mu deɛ di yi a ɛne ɛnyɛ nimdeɛ Proverbs 21:11 adeɛ na yɛ ɔmoyɛ saa deɛ ɛsɛ asɔre ne mu nyɛ nipa du a kɔ wuro ma ma yɛ bɔne wuro ma afoɔ nyinaa tintim sɛ adeɛ a wɔyɛ ntim mfa ne nkɔtum yɛntwe n'aso na wɔnsua nyansa yɛde na nkɔtum nyame fam wadi bɛyɛ 3 months 4 months ma ɔmti atwe n'aso deɛ ɔbɔ ɔmɛyɛ biom na asɔre mpo wɔ sika na motam kɔyi na ɛno ne kristo som no ɛnyɛ mo kata so amena mu n'aso na wakɔ so ayɛ because ɛyɛ suban ɛwɔ ne mu ofiri ba asɔre nyɛ na teachings a mode ama na nyi ne mfiri mu nti asotwe foforɔ bi wɔ hɔ ɛbɛtumi ama nipa no sɛbe wasa kyerɛ ɔsɛ wɔfa saa asotwe no mu ɛsɛ mo bɛso sɔ so sɛ yɛ no kata so mu n'aso saa na mo ne no ani ne yie awurade nim sɛ Paul ne Silas ɔmo nya mfonsuo biara Petro ne Yohane ɛnya mfonsuo biara nso yɛde ɔmo kɔ afiase oyi n'anim yɛde ɔmo kɔfa mmara nim eduru bere bi no no asa akɔyi ɔmo de hyɛ ne munyam ɛsɛ ama nipa hunu sɛ wɔwɔ tumi deɛ tɔmire bi na so obi di nsɛmunu bi yɛn soma ano na so no ade ne pɛ yɛ sa ma ne nkɔ fam awurade soma mo so sɛ mo nkɔ kuro no nkɔ ka nsɛmpa wanka kyerɛm sɛ bɛprɛsi mu no mo nkɔtu ne honhom ate no so de sɛ ho nso twea bɛ wɔ sɛ mo fam later no akyerɛ sɛ mo nhyɛ da nyɛ bɔne biara nti mo mpie mmra yɛbɛserɛ yɛ a yɛnyae nneɛma ɛte saa ɛne su bi ɛte saa na ɛmoa ma nneɛma nkɔtɔɔte mfama yɛ na yɛkɔ so yɛsɛ yɛ a yɛnhu kristo sum n'anim obiara de ne gye misu bɛba bɛfra kristo sum wohwɛ sɛ yɛsɛ obi a ɔyɛ church elder anaasɛ obi a ɔyɛ dunsini na otumi yɛ saa de wei a what you think about it a wotumi sɛ wodwena esi so dan ɛnɛ nkora no adusifoɔ nso sɛ bi sɛ nkasa no ma wei deɛ ɔmo kyerɛ o ana papa me boa kwan ɛnɛ nkora no ɔno wɔn so mo ɔmo pɛ sɛ efi bɛka wɔn ɔmo kura adwaman kyɛn hwee ɔmo ayɛ ɔpɛ yɛ akɔkɔ ɔmo tia papa no ɔmo na akyiri obi yere obi sɛ ɔmo tia na abɛpira wɔn akyi wadeɛ no ɔbaa wabu ne nsa ne saa nneɛma
but odunsini a otete haban de omo bebiri na adwama yo mo life pa omo de adwama de eyo mo life pa aya na ensem fata nkura na aba no so bi ye nkura pone 17 years de oye matured enough nim se be ye wuru so ni yetu a nya na ne mani tuo omo ye omo de na asem na abandia nkura na aba no danyan danyan nya deliverance asem ne yeto akura 17 years nim se e wo mpai bokwa bibi to so ne apesi yetu a awurade kura kasati asa adwama mo kwan so onim se nya no kura na kire but onu ana kwa ne bia papa yi pe kakra ma no ne ade no ne di go na asem ba wi ahụ ọkọ a won gochire mi na wo so wawe na mpa oni 80 dia do akọkọ to ndim go kasa me ne ka se o ma mani ska na oje ye na e mbasi akasa 2 mi wa no sa asem nya di wi ahụ yo ba ba ye wo no wo ba regret ana wo ba regret rather that's the enemy you see sa na mate wonu nya na pra ne ye ba mra ne nya di wi a se do be kan ne de no wo be to amnam 18, 70 years old, I started SSB. When you see any one nice, if you are better now, a year Papana Conan was your school grammar for amount. So, me, yes, yeah, meaning is 70 years old, convincing or the bishop said, Bay Indian son of me to jail that the end pass on fat. One year, I will call any discount come in our crown fine or the man pine. Who said then? Ne bi odi abehyo se mpesem kware na akwara hu se na papa panize na wo me pa ade akoya ade a na ma je anu ndi je se me mpre ne bi odi threaten ko ne so na ma odi afaso achim na no kwa abeka ne sei ne so ko chim se be ye na muka so ntu no se e na mpaso ne na dante be ba be hihim na mpe sa asem na ba wie pa ba ya tu se na me yam da bi papa ma de kai ntante ta pa chonte mo majority da bi that man solid can you to say I did not call the same will be able to so no idea I was all come 7 years solid oba no mi enu kwa plan wo kukom makoye ade anya na apie ni a kire wa ja tu sam ne na kabo mkoye da bi monyesa oba bi anim sam monyesa obechiem aya hyehyɛ ne die ne yie da die tira da bi amone me manya asɛm wa wale asɛm amode ye de monim sɛ abufuo na kɔ so ye onim sɛ kasa no no be koduru a obenya na anu ne a woyɛ ya bobɔ so a ebebu saa be ma wo afi die nyina dubo so ba na asɛm akɔye de eno so ɛkyɛ obetena pie wie na ohun sɛ na sɛ de ɔhwɛ no sɛ de na amani sika ne ade no wɔyɛ lusu ansa no ɔnani aba no sɛ na mekura me yɛ wi ambɛtena ɛkɔm di mi bo sɛ no kron ko kan kyerɛ busua no sɛ na me di atro so atro minim ne ba me so a me ko kan fa kyɛ me na me sa na metena wo nkyɛn no ɔbɛyɛ no kukuo mu aso mu ti mo chopa de mo pɛ ɛyɛ kukuo mbɛ ko yɛ nipam na ni buase ɛ ba chopa ni tinja ada enya ade mpa memo obi kura bem I will quickly come to you. That you are metro the Amen person me no but ya see. Sure, me ya see. But ya see. But se me hu ni se mafumu. Nye se nya ware ase nye mpran na dan fom ana se me no tuwe. Na ma hu se ade wa me ma nya ade. Enipa bia ya ade se hwa no we hu okofia. Ubadwuno. Odan no odwuno hu se we de ma nya ade. Mpa cho what ya say. Quickly I will say asem ya me kan ade mpa cho. Ya ni ba bia mo ya ade ojepa. Abufu aba makasa etia mekuru abufu ntekwa odwene ho be pacho odi asem nase megaya wale makotene fi mi pese me sahaba o ba be kan sorry but ade a woni oba yanim dase ade bia me say what di be kan wa ma wo adi for example bi ne ne yira kan bo madi obi awu no ko police serious ye ne ye kan bo wo ye be ma na ene start ye di drum opa convince be ma ma ne ye yesu be ohun se supreme na bo betima lusu ni omo no oye gu ni kunu so oye gu wo so oye gu he enu ni tu ke bia na nko na bia nyame ya ma meme su bi na e ma no ye o te se asem afa o ma ni nim e ma ni nim se oba bi ade nim guase e be ba onyi tumu me oba di bi be kan mo se nya ni fort kra o nim ye si ye o ti ase Obusa ne se. Ana okirche o se o da deja. Ana ka se o da deja. Bia me share o se menni bi no wadi. Na me share se menni bi no wadi. Be ma ne se oba o de be ka.
no kura so oba na ade ne ka me ho no ma me dua ne bidi ana o ma me dua ne bidi Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ ɔbaa no sɛ ana Awurade ka kyerɛ oba ade sɛ nti na woyɛ sa oba ade na aya ade we no sɛ wɔwɔ no na wɔdaadaa me ma me di bi won na da me e ma me bidi Genesis chapter 3 verse 9 nanka mmara no so yɛamfa ama wɔ yɛde ma nipa ti nipa na n'adwene mu odura obetumi akɔnvinsi nipa ɛyɛ ade aka nipa so nipa hu sɛ nimguaseɛ ba so ɔgye tum ka sɔre ɛna fam ɔso ɔpɛ obi di birem yɛ dɛ ɛma no yɛte asɛsie wodeɛ makamra bi nto kyima wobɛbɛ mu a bɛka sɛ ɛyɛ yi wonim sɛ ɛka ɛba wobɛbu sɛ yi so ɔbɛka sɛ yɛ yi ansa na leta atena ase pa a wahɛ dɛ ahunu nipa pɔte a ɔhɛ dɛ tu anam wɔte saa na yɛde kaa ne sɛ mede nim sɛ abaya ne nim nea wɔyɛɛyɛ yes danyɛ na me ne wo nyinaa pie yɛne nam mantam adeɛ hwɛ akɔra no ɔmo a ɔmɔdi 15 years gyense hyɛ no fo ekura sɛdeɛ n'ani da hɔ nim ne ewiase kɔ no wobɛtumi akɔka kyerɛ sɛ saa akɔra no yɛ bɛyifo nti yɛtu a yɛde na ɛna etu no ɔsɛ ɛno nti mesuro nti mate aseɛ sɛ ne me na adeɛ wei deɛ ɛntɔ aso mu ɛyɛ biribi na papa no ka ɛtɔ no akoma wo sɛ onya saa adeɛ na ɔpɛ ɛna ogyaa ma ɔne ne daa na mmom ɛkeka kɔ awareɛ ne adeɛ na ohu sɛ papa panyin de ma mɛfo atom so saa mempɛ ɛna bi akɔfa saa wɔ haw yi nyinaa ɛde aba sɛbe sɛ yɛwɔ nkora no bi wɔ ha wobɛba baabi epiepie tenatena yi odi papa panyin akyi paa no waba opie no ne ne bɛda wan ne sɛ wobɛma no biribi adi atɔ fo ama no ɔyɛ oke baako ka awareɛ sɛ ɔyɛ ɔmo odi kura nkasa bio ɔmo wɔ hɔ aha ano no sɛ ne nguaseɛ ba a wadene nada no ɔbɛbie maa sɛ wɔne ɛwɔ deɛ ɛwɔ so wɔnya no obɛnya nti yɛbɛsrɛ sɛ no so yɛ a yɛnhwɛ ne yɛnkɔnto yɛ ma ntea akora a okura nteteɛ bɛka akyerɛw sɛ nna no nkwa ne bɛma wɔto bɛyɛ ama mbɛyɛ nkame so anaa ma mkɔbɔ mpapa amanneɛ sɛ adeɛ no a so wotumi sei ne yɛbɛyɛ nti ɛno deɛ ɔntimi mfa me convince ɛ bɛɛkɔ bɛwie du nsini ne sɛ ɔyɛ ɔba nti okuradeɛ ne bɛ ɔtimi ane ne kɔdaa wagye mi nti yɛnya di wɔ adi wo ama mmara no adi wo yes wontimi nka hwee mfa ntete wo ho but yɛwɔ fa ase nkora yi a ɔmo bɛɛ ne yɛbɛserɛ m sɛ yɛserɛ ɛsɛ sɛdeɛ nyame ayɛ ɔmo nkora no ho akɔnɔ no wakora bi a wabɛhyia no abɔnte wotumi sɛ wokɔ fie a wakyiri ma bɛɛ num nan no a wakyiri bɛɛ bi ho nyɛ wakɔnɔ deɛ woteatea no da bi a ɔnyɛ hyia no abɔnten skin bi ɛnam nim baabi ɔmo maame no mpɔ nku firi ma nkora no na nyame so ayɛ dɛ ayɛ nkora no ɛba no to kɛseɛ kakra akora no gye nsɛ ɔbɛbɔ keke ɔbɛbɔ dressing atwe sɔsɔ ano ɔmo ne gye mi ayi wɔsɛsɛ famous wɔn gye nsɛ ɔbɛbɔ buka no ahwɛ type of dress ɔbɛyɛ n'ahwɛ n'anim dua wig ɔbɛhyɛ no wohu akora no wɔ ne mu wɔnyini kyɛn no kora de bɛkɔ akɔto fam nicely na ɔno so akɔte aseɛ nicely a wohu no suosa no madu dɛm ɔyi wig no ato hɔ saa mmerɛ nso so nkɔdwo do nkɔ asɔle no deɛ onyaa no suosa nti ɔnkɔ wotiri anyɛ yie na ɛkɔfa asɛm bɛ ɔnim aguti ɛserɛ ɔmo ɔmo ahyehyɛdeɛ ne nsɛ ɔmo age na ɛkɔ baabi abɛduru biara wɔ ho adeɛ mpaninsɛm ne dɔɔso nti ama yɛn a yɛnyina yɛn ho nketenkete yɛn ho ma yɛfiri sɛ yɛ classmate foɔ wɔn sɛ yɛn a yɛayɛ nwensere nwenwenfoɔ no yɛn hɛ dɛ nyini da tu kɔhyia no na sɛ ɔno so ayɛ wuro nto abɛ fete o nwense nwenwen a wadwe ne sɛ ɔyɛ age mate na nwenwen Ugoza afei deɛ ɛyɛ ɔsɛ ɔyɛ age wokɔ keka afei wobɛduru dɛm a nkɔmmɔdidie mu a womusa no no ɛnɛ so ɔmo yɛ nkorabɔ no tiri wobisa no a wɔka mfie no kɔmfɛle wobɛso ɔhɛ da mmɔ so ɔso madi obi kura tim ma ɔno ɔtim sɛ ɔwɔ 16 wɔpɛ so ɔka kye 18 nti wobɛso ɔhɛ da de ama wɔ sɛ o ɛyi next month yɛ a ana mɛwura 18 nti wo sɛ ɛyɛ sɛ ne ɔtaa no hɛ yɛ a afei pan na yɛnkɔhyehyɛ case no wie no ɛsɛ wɔwɔ 16 hɔ koraa na afei adwuma adi wo woka hwee nyɛ yie nti yɛbɛserɛ ɔmo mmoa mmarima no nso so asɛbe ɔmo nenam system mu kakra na yɛsɛ pressure no wɔ wom no mmarima ani gye ayɛ sɛs pressure no wɔ wom no mmarima ani gye ayɛ sɛs ɔsɛ no nko ara na ayɛ wie a wura fi wo haw wadwendwene kɔm ɛde wo ɛno na ayɛ wie a na ayɛ ɔte sɛ wobɛyɛ yie ɔsɛ nyame yɛ da kreti saa aduane ne ma mmarima ɛwɔ n'ani gye different nti ne map sɛ obiara adwendwene ne nsi so a ɔga bi ɔtena ase nko ara na ɔpɛ sɛ ɔfrɛ no na agya ɔmo yi saa adwendwene no to kono ɔmo akyi kyerɛ wo wie ansa na ɛkɔm so mu a ɔni aba ho sɛ sela saa abrabɔ no nsi yie ma nti yɛbɛserɛ ɔmo so mmoa yɛ kakra yɛn nso yɛ nipa yɛnya nyame a yɛbɛsom no bi ɔmo ammoa yɛ adabi yɛbɛyɛ si amena yɛ sɛ yɛnyɛ ɔmo hwɛ ɔmo ahyehyɛdeɛ no mu kakra adanya edu Sunday ne Saturday na ate adwuma mu ase ha na nkora ne twam a nti nyame honhom ntew so a wobɛgyina agye namba awurade nhyira wɔn
Radin Shay, of course, they're streaming live on Facebook, KUMAWOOD TV GH, live on YouTube, KUMAWOOD TV, Samdakus Initiative, Samdakus TV. We are live there. We beg of you, comment, like the page, and of course, you subscribe, and then of course you share, so others, will be part of the program this morning. Second story, April. Also for be a action, Nama or he's on the run, all because he said. What could a student next? Na you should be Thomas, you are taking it. Yeah. Nana Kraka. Oh, you are him. Oh, wait. I'll go to Nana Kraka. Oh, you are him. Oh, wait. I'll go to Residents of Skafua Mantem, a suburb of Mankasim, are in a state of shock after the body of a woman believed to be in her late 20s was exhumed from a residential apartment in the area, which is in Mankasim, in the central region. A pastor has been arrested in connection with the incident and was escorted by the police in Mankasim to exhume the body. Police are also searching for Nana Clark, who is the owner of the residential property. It is believed the deceased was murdered and buried in the residential apartment few days ago. Residents who managed to take shots of the incident were seen glued to their mobile phones in dismay as they expressed shock at the incident. Some of the residents spoke to City News. We try to know what happened, but I don't know what happened now. So, our friend, what you should appetite to know, men who know so I know quite. Say, in Susie, will be a 2 news and I will be a transmission them as our 2 say good on your problem. The police in the catch them no, Miss Open way a problem. It said the mother on a minino. Robin Mangas and me too, ne our friend, my shadow prayer console. Nam catching them, true and challenge, Mutunea here. No catching social or and no call for, nor from the young good twins. Me bread the pain. They started a year 2. The choir minimum, you twin who the impression or your bar, or a man who watch and out or what not to. In fact, I want to community collapse. Me and Simpan, I'm saying, I can't believe it. The man and to my head, no was on his sofa, no what the sofa about it. It's Abaco. Makasimha, the mad way all paso hapa. And yes, I have Poco. Oh, my way, me, Paso. You move West Cano, Massa, what the one you are. From the Sika, I will. I can't remember the ya, Massa, what for excavator? How much you done? Well, I'll show for thee. No, in a crack, who I can't be the boy and I say, to me, I put to 2 turn way to have no day go. Hey, yet it did him can't cram you way too funny, what the nail quack. The aim is our paying it, and as I the mob land all, but yes, I have a cray, how you want my hand. How you papa and him, let them know. Or say, Waha. Assemblyman for Edumazi in Mankasim is urging residents to be security cautious and look out for one another to prevent further occurrences. You see, we should be each one's keeper. The best person that can protect you is you yourself, not even the institutions. The institutions have roles to play, and I also advise that anytime we hear of anything going on within the community, at least we should try to alert the security personnel in town so that they can quickly come to our aid. For this very message we have been preaching to all gathering. Anytime we find ourselves in anywhere, we tell people that we should be security conscious. But brother, we are all totally down upon hearing this issue. We are not comfortable at all, but we don't know the exact thing, so we cannot speak to the facts. Police in Mankasim have retrieved the body of a female between the ages of 20 to 23 thereabout,
in an uncompleted building here in Iskafa Mantem in Mankasim. Apparently, the lady has been killed and buried in this hole just behind me. 2 individuals have been arrested in connection with the incident. Residents of Skafua Mantem, a suburb of Mankasim, are in a state of shock after the body of a woman believed to be in her late 20s was exhumed from a residential apartment in the area, which is in Mankasim, in the central region. A pastor has been arrested in connection with the incident and was escorted by the police in Mankasim to exhume the body. Police are also searching for now. Say adie say no man trans na ni mo machi nipa mienu a edi say wuyi yetimachi o mo nko ade mekra amen adanya ya na duabo eda chi ni say yetu o ma asotwe be na yede mo eno na sa atemu na anko yi a na wo soro adwa ti wa wonsa wom bia na otua wo kasa de etie ko nipa di bone a asudi e wo say ko ne so mo na nipa na wo say ade a wo ye enyi bia no esefata say yede ma no. Then where yourself will be. Eno wa hini bi na aka bom adi awu ati sei. Na no meka say kuromu abayifo 9 pe. Na o man ga na omudi yenya. Na abayifo 9 no yenya asofo yenya ahemfo. Na yenya ye politicians ka ho. Okay. What you asem na? Yeah. Enti si abobo abayifo 9 ni nyina na mu mienu aka ho abom. Eso matima ye ne ma ati sei ya. Aferi ye hunu abayifo na ati ye so no. How evil they are. I know me tia senu mu kakra se sa na tia dia. Yesi ababa ya yakunu. Oko Mankasim. Oko nursing training. Na interview. Afi kra na ye be fa no. Na oko ye no. Na ni sister mpra. E de ka ba ho. O friends and your interview ni ya me fa na ye ko. To ya bi ogina kwa ho fa ka. Ni sister mpra ni beduru ho. Power by. Waba. Then your Mrs. Stan, you are not a trim brady, eh, said, me kunaba, me call you written name. Do you need this time? Pranas are down for no one. To answer command Casim or Cochiana down for. And I or didn't call a down for any. And I said, no, quiet or in a condo. Say your mutim posa crown one conon to your very new. And I read him now, crown and print a petty between a do by you. So, Michelle, I really you know, means of a quack canteen on 1 million and the kundo. And none a yenny woman ye him just a more yenim. It ya no sa ya wouldn't come on to me years. I buying sa son him way. And a woman some cheerful dear chile. Near Busana no as I know what you said. Maybe no. I'm as you will see no buy an imber brothers or him. And a mammy cool noa, near te. Ya one yaka. I am the Biamaka was a kruma. One more would dip for hours as my Ghana so. And if you are here for 9 I him for and our software, not politicians. We are would do for 10 will be a politician, Jiska, who would di, who say, whoa, and a sabbath fracture. Would dear the enemy motion shows and no put dead. And Yanni Yasa will be Sabaya young woman as a two. Or he didn't say, no one himself wouldn't him. Now bet me Pierre said, and I him brought and any monyam tiano. Abani monyam not to form there, you rather die. For him to live, na obi wuru na chi tikum ye ize ma ye nananum ahemfo ahemfo chiwade ne fosem die ye nananum ahemfo awudie eye won dechen obi a na make us say e bi mu na generally all of them da ya wo hene mfom ye de a obi a ye decent bo hene fom no hwe adwa no wote so de monyam beka na wo nko a na wonnim a da ya no de ta ya om nyina ba ya na ne ka edene obi ntrase se abɔ ne kuro bi so hene nipa bu obunu ne ade na akwadi bɔne bi wɔ baabi na wo no wo hunu abɛkɔ akɔka ni otie bia obedane evil ajei nyame kura nim bansam ne ka edene bo kuro ba so na menche wo hene ote so se sabe wo hene akoye jamana sem bi no ofiri se wo bɛka ma wiase ni nyina ate wo ye dai wo na so ye eda no bi no ba ro be ka kwan the already nim say ahemfo hu ohu because onipa bi ade tumi gya no say tumi ne beto for ma ompe di ni obeye bia asa bi tumi ne betena se na obeye ohne hu nti se jata mu bu die
nya Bible kan ohene ni wohu ati se jata mu bomu ni ado ohene ehu ezuzu jata wo ti ase e obi a oyi na bufu jata timi kum jata hunu nipa o mfeva sa jata betuma ku betuma brawo jata betuma hunu ama ba bia wo ko wa ye confuse wo be san wani bo jata ni ma ne apesa o ye untimi nye edi ade ne zuzu jata adani means ekum ye ize man go jata ni kum de enya de keto asa obi a oyi na bufu ni ye ne krabo ni edi onse Kristo kura de ne zuzu jata koro na e ka cho so ye juda mu jata go betuma ku betuma brawo betuma niama Kristo timi ye no eye bro diase so sa na ahemfutie no de wo ka wanyi binom ohene the moment abefa that position no say hu ne baba betena wo so na no so no mpese olusu say ni munyam ni nti oburo wo de uti ba bi akirema etu check ya ahemfu bi priority ye me na naso masi baaye no na okọ okun no kokumwe kum de ene ohena no de ya bi ketua bi o easy task yes because there be a yesu ojanti ade yi musuo yesu ojanti ade bo atenase yesu enu ani ana obi a otimi kum jan ni na ndua bi anipa kum ye ize ma no that's the difference between ojan on jase se obi ebewu ni amani nwu a ye de ojan na ndua awi presi nipa nkwa omo nyina akura sa sunsum no a eti so nipa bi timi kum na ndua ize a odane nipa ma no a anana ndua gra ni kom nye bi nje nipa obeda area the better yo kum na ndue no ya chichiri na ndue nan no ni nyina echi nipa sa asom ansa no no ba akofo na timakum ado nipa yenya chichiri ni wi nipa ba akopetimi kum no ya chira se ni otimi kum na ndue no nipa kum be easy di ama no yenim ba bi ekum na ndue mo so yi ma yanka firi wa ya ahemfie ani dwan ehọ na ya na ekoso mo na sunsum ekura mo masuro ma won so badanya wo ka no kura wie se ya na de abegyina ne aka ase se ebinom ye fro quarter watima yi ho afiri timatu binom na se amegitum waka to ama no ebinom yanko radio eti ahemfo mochi wade ane bonefo sem die na tini ni mu na edwet no hini bia pese wo dwetim no botre ne abrabo na wewo kurom so wo hene ana wo hene enkura bata bia nese bibi koso na na pe obi asoma na sa ni pase ni asoma no ko yenim so aye bi pen obetimi aye nti dirty work bia koso a sa nkofo na eye ya chini sei no de ne ye beye ya meye so yo hene nkata so ana boni be kuma bonifo boni bia kum nipa bonifo na wona wotene ni no no nipa bia wotan ne wotene no obebere obre Psalm 34 verse 21 da ya ka dia kwesi sai yesra papa no mahemfo ebi mu o magimi kakra wudie anso o mudie yesra papa no asofo ebi no awurade mfra won na ja kunya start adwuma na etimi de sa di ni fra wundi edi ni da won so na munti nipa kasati anyame na ese nyame adwuma a uye due sani awurade aye nyina wantima anhye no munyam na asame ye kasati a na munti wo se nyankopon din wa amanamam ye se nyankopon edi e wa amanamam Romans 2:24 sofo a wagimi wundi o papa na obo wi ase ye wotu mu adomu ne wadomu nyina ma wabusua bi amasa bi wanya akora wo mu wi no na wasa agwachi bi ekodi na wu asoso no sa nyame a waye we nyina ma no wantima anyi na ye na wundi umye ese ni di adue emuodu na waso mbo bonfe ma spinal cord ni eho chichima wo firi mu fia wotu anamon a ese fata dan ya ye ko nyina so esan so wo wi ase o ebetima ye esan obabi wo kra asma woni so na ne da me pre na ne ho me ate no akowu owu wi akokodu e de koka se
me ne oba na ye sei na sei no ye nyantini ade akosie no dan no so de be ya wo du kan no adwena akosi ho so ofatu we ni menye oba o se mewa na eja da kuro aba na mse de me koka bia hwe na eja ma hwe se bibia ye totia na bia oba bia so first time ye nyina ye nim se wo heda nkopeche se pepere ho kakra beba na mo pepere mu ana ne yale ye odu nim se bia na ni na eje ba ade asma eba unim se bi kura aja the feeling bi na eba na wo koso ana tim no owu no enya akukodu anko report se me ga ba me chese ya ebe otim so okay se obi ehun na chemi nkotu amana bi mfa ne nchim unya adamfo bi wa akukodu awagimi kakra no so ntufu se wo de come yan chiwa no be boa dance ebe ese no be we de se ebe chiwa tumu ne mpa amana bi wa mfa se obi ehun na ekoba ne sa ye chiwa eno de wase asem no obi anim se boa payo na de ko obi abeka ne ye ne de positive chiwa ebe bu se de ye pe because of anamo otu enso na ye sign na aba eno na mesra wo soro se ye say bi na ato omo de a ono awurade mpegu way out because eno de ya na nnafom oba na wo wunu kura nim se papa yi dom yi ontimi nya me sa onim se o mamiska boa me anko obo asem abara mo ebi kura asabe school yo nya akwan a wo go protocol hini protocol no de ma no eno wakwa awie no se asofo yi su na nam ne so se me wo hini bi adamfo memena ma obi ne bi a ohine de ma no so oni ada ode ne beba fa ne be chia me ne bi obedu no se an ho ya me fe ne nkomodidie na afa na nko okoriye ena di we ya ba oba ne nim se papa nya ne bone enzo ko mo fa so asie ni nti na afa obo nso obenya asem eno de ye benya temane adwena ko se betima to me papa we radio ti we betima to no ne ba ne sa obi aso be kan ne ye ne de etimi to wa wo fie wutie ne ba ne sa ne awre ho awurade mpegu way out nam de afutu aso so se enipa nya akukoduro en approach asema eba wo so ye de wo kwa afiase enchese wiase wiye no Nelson Mandela ko obi pen e wo fa se Rollins o ko obi pen owie obedi man panyini edi etomre bi na sa asem bi eto ya power issue ne tie you have to approach it as it is Insura mani a obehu bia ya me insura mani a obehunu bia hwe honam de mu bebegu afiase honam de mu bi begu ya honam akono na de wo ko afiase no asomahwe ukwa ye beso wa he na mbehunu amani ubehunu amani dinukure kodru wo na mema nkwa abotiri de wa so ne ntie de ohum ne kacha asafo ne kacha asafo ya futuo esan betima to obi a versions 2:10 mini mai bia ne ge ba ne chena no na me pana me tigote maami ya bo ma yo mbi bia wie kama maami ne ko tena toilet sink so wawu papa ya da wa chane ge yi beba aso wo che wo ba ta so oko ba go na awusi so memem ana mitu akosoro ade a chi ya na posifo ti ya na jom be fa papa ne de ne ko ye fa body de ko de papa ko shim so wo kum nipa ya mono because of kwan ye fa so ba ne said ono ade ne ho ko ye okoda mu ene yase da bi ma ne tam ye promoted eno na ye ko huru se bi obi na ku no dia ne ye be start ya bu se kan ko 2 weeks omo ye ni nyina bi de ba ram si we die e ne yade ye ne ba no obi amfa ne nsanka udi so ne man na dido ekwan pa so awe ne kama a chese no de bi amfrem afedi ko yi man wanti man trafi obi mu atu na mi kwa beti wa feli ko yi ku akaka se na mtifi obi it wa feli se wanti man metna obi mu atu but say sign we ye finitiri so etimi srawo etimi tu obi a misre krisem parliament we de be ya pa but atu anya akukoduro go to the police station the nearest police station tell them me get about me nche papa me ne ntebone ya ye bibia yo de tiatum kuku ye nyina afọ madam timani na me buzu na mbuzu yam shi a chim ntu ade mesra mo kofa funu ade mo nchimi nchem na mo ntom bo ma me hwehwe mi ehunu ade property na ehia me pa choni akoka che ni ye nipa o metro nche oso bu kintin abebo mi say ye be kwa hwehwem ye hunu say ye bibi na ku na ho asan dan say ubedwane o mbechu di asa wa hyeda na wa ye ubesie no de because kabusu anya funu kwa de ubi okay so far fun po frɛ abusua adwene sabita frɛ omo akora begina sɛ we die sɛ dia won ko nsa akora ma yesi abi before won ka ye na ye wo ya odie manipa ye wote ma manipa enti mesrɛ wo ye ni sɛ dia amwa achitumi no so no
Daya wa sari ade ne je. Enti mesre, ye hunu ne se ababua ma ne ma akoto te dia maye. Ye hunu sa ade no a. Da ye be difo ewo sabi ye papa ye ho. Bozi nam so ne akodifo. Anana ma yemfu tie me bie ma, ebia na te se ne American so. Metro say ya omunti gimi so kakra. Na wo boa obi a, ne kyentene ne nkoda. Ano na nyame timi gu mani mate sa bi no. Because what the animal nyama jam some of boa mo manfo. Mo ba mo se mo be som yen. Di ade ehia ye bia mo na wo se ye de beda mo. Tu protocol men twen wi obi ansa na wada ne protocol na ma no. Boa no no so mpa ba bi nsi. Da twa ba ya na su no mani mo nyama wo. Ubo so yale wo fie no afafo. Na we Mr. Opon ya fa nsu obesi mi su wo fie. Afa wo nko. O papa na aye na so ababi no no. Wabeye doctor ayale afre na say papa de ni ona mama komra. Wo fie ane atoa wo. Ema mu ye du. Tinya all the protocols na sabe. E wo se mu di gina so. Du ti na ya sesrade ni wie. Ti na ya se ndini ni wie a. Protocol na ya de na abre wo. Ya basre. Upo obi ato obu asese ne pe. Na mfa ne a wo ye ni nyina so. Na mfa ya sa nyame mpesa wo. So wa che wani munyam position bi di bre bi. Na obi hia mo awon nche na opese unya benefit bi anse nyame mpe no de obebu ani mase to obo si nipa ne pese mepew ebi wo kura unim no protocol na de ne ba won nche na wabehu na ho ofe no wape no di to obo ka chense ma me protocol nya no nti na me bepew wo mepew ankasa wo de ma me mpe ma nya wadwuma ye wie e nyame pese ye ware ye be ware se no no wo no kura ye ba dwemba na eto ni ti ebi ko nkope bi ono abe cha wade na aye wo kram sa na awurade maboni bi ansi di mesre ya nananom nananom panifo ngo se omsi pe kontutuo no agwan ye omo de nana ya nyini so akohwie nyina da bio de ne kra na mantamu obetam wo wuram sesia na ye de nyina o mafa aka ho ne ye nam kuro mu ne ye bresa me kwa commercial break nana mesra wa nana mesra owe kakra mmoja ye bi ye fra ne kaja bi esa ye sha abrabo ase ne man tane ye ne ye bransa ne ye nya bi we ge yo tina na front yanka wo live pa nka na na atra ho sisi kanti enye danya mema na ebre ti afa ha ye mfa nka nchro na walefo ne yiri bia ti fie fufuru na ntime wi wo munyina so na ba hwe ye dia ketwa na nam wo no atam na sika front na wo tell na ehuna mane danya wo ni almost nkura bia na mo na nanum front mitimi se ti betima ya media wo ti abesre na nanum not approach and one feel na danya se se be ya for na train unfortunately no na bia kwa approach na was study na say me pa chewo sa akodi ya se wo ka na unan dia eni ejina nchen kura na wo heka ya na de na sim wo si ye ya ne credit kura ye 2 million wo so ye weekly monthly top money so you have to cut your coat according to your size. No, we don't have any coat with size bi omo na yes amane ka ho sa Are you sure? Omo ana force ye ne sa amane menyini sa akura ne nam wo no ono aye ni dream se obenya ba ma bi ne ya o si ya obema 2 million bana na ne twa sa asa na abaye na kono na afi aka ho na abaye ne budget na da ho yes abaya bia siswa the first imprint treatment or the kum na one or the brand did you Zabanti suna first boy from friend man chop money 2 million on fanadwene nkwafo mu to a certain level say o ko be ma foforo be ma no 50 cedis o peke brand ne ye ho nti woni sa be ma ne jai o se wa wo ba ne de ye 25 na 3 eno na betima kipo am na hu se wo be ma wantimi pe oni wani je ne entali ye nti mpanifo ndi kan raise price ne ma yen yakatua level e ba ne sa o konya nipa na o bre yes me ka sa wo mu kakra na sabi wo mu video mu gimi ha ye mabunu no wo di asem na se wo adwuma ye nye tua ka 1000 na naso fa no one day ni pie a wo si ni sika obbo he ne nsem ye 1000 wo so je ne month di month so o calculate ye na abedi no kura kura ene month betima ma oba ne 200 na 100 sabe ya benya bia to ode abobere tuatua wo dan ka ne ade sa ba yi betina ho ana na ase no ato no ti mesre na se monya nan na wi a mo ntra nan ne ho wo fie na mo mo aye na yeso na ote se yeso nya ne ba na wo pe na ha sa ha no o mo mpe sa akura tietia ne mama pese obi ba wi bi kura so oh awurade na bia minim no wo fo I'm going for a quick commercial break. It's okay. When I come back, we'll continue, of course, of
said I can you want to buy more that's a papa GB no was Pastor Bia Jimmy Girl pa manahame. Anyway, we'll be back after the break. Stay with us. Home. Mepacho. I am the nation's uncle of our Bishop Lumba. Home estate and block factory. Abawa bubuano. Obi biara asabi opesa umre fie. Na afi uma boss say bi. Na who say yes, ampa esu mi fie ni no. A home estate and block factory. And ye did sa ade ebrewo. Wo estate a ebu men say isu bonkum ni nifa nyina. Yenya ne da no. Ye boa ma obabi ebia na oni adaje. Ebia wa amonone o akontrum. O prefia yesie wi ato because unyi obi ani a. Oba besi eye home for so a. Ye beboa ama estate tiapo. Ye nim se sika pa ya. Ye nim fifire hu asem. Bible so oduma ye ni bia na katu asem. Amo oduma ye nim fifire wi wona wona senti no. Wo for me am ko gina ho bia ye si dan ehwe hu se ye the block papa dey si cement akodan ni sebe ya woto a unu woda there are a lot of estate okoto a enje ne nsu aninu ato okoto a enje na enho apurugu ade ye gina ehwe se enye me ekoto te amode ni bom ede ma se woto a enho ni munyam hye ene hu nhira ebe ye dia nyam nhira se wo fa number na gu ase na ne home for edins awoso a home estate and block factory afensu biem ebia wa amanone o Ghana open prota to prota dayi prota eni echi prota eni bia traffic wa enu ntini efre home no efie ne ye dia prota bia wo pe wa santimemu eni nkura atwa nwahia de ebetom ne aboa na yama wonsa akabi ye dia efre se ye se gina mo hene ne ye list bibia de man asase kakraka ya mitwache oni nyina asase kakraka ni nyina eda tech heya tech kuma se tech heya tech area heya na wo brania mo bia bo so da form afenso wato prot ni bi o amanane wotimi mesi fienzi so sanse woni obi a wogi ni di wodi skama abusuafo no mbodi enamfo power wo fa mi gina ma wo se bra home estate and block factory hwe ye company no on company kasia and on workers no bia bo adwuma no ubana ma ye order so fa me 20,000 of blocks ye calculate ni de ho bo ama utu ato accounts ni a show 2 weeks 1 week 1 month it depend orders ayewo e bi kra beba na otira ye na order bia ni ho a ene ne ye ma be 3-4 days ye betwa blog no ye de ni nyina agu cars mu ye de akogu plot so afi wa po bi a wo gidi di se o ma we se eguso keke na ye hu video di a kire afi won say indeed o do ho abokupa in fact so o twa blog no gusu wie mpo ni e de ko na wo gi ye di a yetimi gina je wo dan plan ya say si fie type a wo pe di amount because ni papa ehun enna ni anu pon ye uyo odwuma ye ni bi upe fie mu a ahan e de adwuma udi bie hospital udi fa workers akotenam oba besi eye home estate and block factory so a ye be ma ofie ni bi efe nso wo fie ni bi person nkofo me han uni ba bi de fa fabra de bo hu de hudo de ma ye de ama han e de ama na bibia akotote de ama open dan han singing room self contained dobro de dan bi a ope bi a na besi eye home estate for so ye be di wani e de wuda ba bi because we are from home so we believe home brefie na bra ba di wani brefie ba bossese brefie be transase brefie e be han dan na wo be ye hia the number de gu ase no krase munti ya hanu se obi e di nsawoso obi e di ni dwuma wa ha e jama sase pa manso na ho ye man dan pa amodini wom e man blog papa servicement akom usa ye ho a wayra fre na ye no ni nsawoso makra ba odifo ene odifo na yebo awemfo ba da wote se wo falumba metabo ni din no ono ene na mebe mu akọ na akotie na numa asem simape na wo hunu se upe baby pa upe difo bi de ho akobata no a ye wadifo mu ahodo minimo hawo kore hawo wo hwa abodamfo wa ha ene ya ba ha obehunu ni nyina moborofo oni bie papa na basa so na ene gi se mewom ni se o yare na ba na kache ha ono ama baby a wo beda na wamoduane adi kosi se wo ubenya ahoto na wo ababa bedi adanse nyame nsa wo ne so ne ma wo ye buradwe ne entiase so koso na wo pepe bi akompai body a e jape krum
ene awose woko adiji se be wo mu se bosumi bia oye all 91 te bia wo hye bia wetima prepare na wa ba bi bosumi bia ifia da to so mienu na oye no all 9 fa number na egu afidie ni so na frɛ papa yenko ne he odifo no etie na num kasa ketua na bo se wote na num kasa mpa ubo ebeto yam yenko he ne mra ya frɛ me na ye bo a odifo awiemfo ba me wo japekuru adum no nyame de ma ye kwa wo se yemfa nche kwa media me dwuma media ne se me nyame som ne me sofodie nyina me se me hwe nyanka misia mobro wafo bodi ana me hwe wo na wo ba no so nya nunku anti ese me ma wo nyame asem na wo nom na wudi na wo meye wo ba ni nyagidie se wo ba no na se wanka se mu problem na be dey e be sofo gidie ni mu a unso kristo nya twase obi o e dey ko wo gidie wo a wo hwe me no wo a wo hwe me no se sia wo hwe me wo na me no wo ka sa asem no bra ani achinye difo ho na si difo ni ho ba bia me wo a olumba ebe pie me so no ye ka che wo be yo mama na be ju nsem me hewura mu ba bi na de beda ahoto be de ba bia wo beda de wo betena aduane a wo bedi wo die wo ni hweku a me so wo de beda anyi achinyi bomode abra na abedu ha wo be hu nyame ani munyam ene ne kese me number wo hwe ma kira kwa adu nyam ye 0243 35 65 83 bra na abedu ha wo be hu nyame ani munyam ene ne kese amen. This is the nation's uncle, Offa Bishop Lumba. We are seeing in our family. A Koowaa Show na Ocean wo KUMAWOOD TV so no. O man no krasa wom. To me bon me kwabini si anu mo sam wo fa mani abere. Me simu nyina mo nka me ho. E wo Koowaa Show so, e wo KUMAWOOD TV. Ni enka no kra nkyere nipa. O man panyini yamfonso aka no kra kyere no. Saa na minister yamfonso hia no kra. Na nanom ahemfo apolisiefo asojafo. Ha obi bia wo fa kra me yebone am hia no kra. Bo me na yenka no kra wo man mu. E wo KUMAWOOD TV. Ofa kwaba. Yeah, cool. Ese we bai ofa oje ho sein. Jade ya to kwabena. Asabi wanya respect bi ama na oka afon kire no. Etim beto yakunadu. No nso agi the same phone. Say Ghana politics, football, Ewrade nsanim. Tina da bi am ka twem se mu ni asofo na chi. De ni adoko. Anti prophecy no wonyi ni. Wamwa. Ensama agent ha e wo Ghana ni social media nyina na yen so akeka bom ene yen so akabi ama wo so wate. Make sure so be Koowaa Dwumadie eye adwada ekosi fiada e wo KUMAWOOD TV na be ye de mu host Diane ena me de evremo. KUMAWOOD TV amansane yena live on KUMAWOOD TV GH on Facebook, KUMAWOOD TV on YouTube. Of course, some Daku's initiative, some Daku's TV. We also live there. And so you like the page, you subscribe, and of course you share for others to be part of the program. Now, that's why I said that Danny and Tazam for your room, a month for we said yes, and said Bianado, a baby, no more Cassay, you will home social media. Hey, if you was nigger in room loud, person, as he said, dear was sorry, what can be actually ma Linda. Oh yeah, TikTok star. Can be their channel and then a bar. Okay, we say in the bar. A big with Santana and another. Where you going, ma? Because me confirmation no say I want myself. And see, I don't know one person Yabeka dia. Yabeka. Me be evidence no. Edi ama TikTokers. Yentaso. Na me kan so be video say won na mo nke ka say abeku Santana di wo ba no na oso be ma ni fame on farmer no na me ka say wo be ka sa lendo say wo ma bi twem ate wo papa kwa sia mi ko dware aba and na kwa bi esu minu mienu ebe ija what I say ebe oja kwa sia yo catch us be catch me say ye ntwa so no ono so ye kwasia enti mu mienu mu ye kwasiafo menne wonum abua na ka so ni mata ha mo pa the whole world mo gange against me. I don't fucking care. Woni nipa me wo me ma me ye cha na me wo nyame na me wo mi nuanom enti mo gang na ye bi wo pa hwan cha wo se mo kwa na nyame de ma
nyame de mo se wo hye me true okwa de nyame afo an hye me so nyame de wo hye me true wo lenda wo hye me true me ni bia wo hye wo na matafa ho kwasi aba na afu se mi nya ho me wo ka me na me mfi wa ho mi lodi me kan yen twa so ne lenda minu mienu ye ya kwada kem aboa ponchipa driver prekoba kwasi ampanyi ni biba yen twa so mare ba yesan ko she do wani wo na be che time yen twa so hwe ni jimi ebi yarefo asiama bin o ma be jimi fo no owo do nya common sense no for kwagu wani so a enka wani na tuatua waso achi no enka bia enka be tua wusuntem aboa se yen twa so kwasia mi kodare me kwa ba mi etwa so amwahu wo na ne bo wo na fo ni ayo kwasia fo no de wo ma me jimi fo yen twa so ba video wo bana kodi wo bi kuna me abonidua brana betremu said they would try na yasidie continuously no be video and send twaso me bi ntwaso me de wash obi ni manan me kodi kotie na me ho amakwa lenda ka wo bana ye di na abonidua no because me confirmation no say I want myself and ti ano na wo pese ye beka dia ye beka me be evidence no e di ama tiktokers ye ntwaso Diane, everybody yankopon enhira afia. Onhira ababa na nso. Malinda. Yesi kukuru ni jaya keka nso be jaya. Na inkrasi sema ya na ewum ne se. Mene Diane nye fan ye ho. Mempa de wo Diane ho me frisa me kan be ye ne ya. Na obi oye madam fo ade a oye ne ye abefra mene Diane atem ni die. Bi ani ni pani ni asem. Efia tuoni abegu santana ni asem. Disa abeku okokwo mu ade bi. Na se onu kure bi a waka so obo amana ya se obi ahunu na daja. Na wudi Linda na chi se eye ne bandi. Na de befa we kina wo hia abeku na wetima akasa no wana. Eye jimi. Asama one oyonko won. Asama won oyonko Linda enya na fia. Woni nini. Ane Linda ni. Na nyi obi ohintasem. Ko yi woni pa bi o won nchen ahintasem adi. Proverbs 25:9. Uni abeku ntebane. Yeah. Ene ni dinda si oyebe ma warefo. Ne yire bete ne yembe chi no. Papa na ebete abuza se na maami ma ye ne den. Udi ase. Enye fine. Efi abufu ani wure fi ni onipa bia ya ma na sansi so. Ba ni ono ya ma obi de wo kai. Efi abufu anu obi ani monyama yira ma no ono nko ahunu ne ho so ye ni monyamfo. Ni bufu a ohunu obi opposition ye postman onim ne betima ba obi so. Onim ohawa beto obi. Eno anso obekasa sani ono de ne de ne yebegi atum se wa make se eye jimi onyai nipa wani afia nyama bi wo ha onye nipa wo wi ase nyina anya otamfo ebe ba ba hia nipa o enye ono a ko yesa na me nipa ne sa ado ne mo yo de ye nipa nyina achi no na wo de onim danyan opon we nyina achi wo hu na yie ana chaza se nipa pe nka we de ene sai uwi anu asa asra chira abeku no we invite you to see abeko interview asa akotena so aye show ni kama na wasore ye ni nipa ni sa Eni yonko ho adanse krum. Men ni wo yonko ho adanse krum. Men fa wano na adan. Men fa wano na adan. Men kase. Sa de oye me no. Sa de oye me no. Sa na men so me no. Metua de waye ne so. Ya ne waye ne so ka. Proverbs 24:28. Proverbs 24:28. Ya men yesa. Enye. Efia suba wono de enye. Anka me kura na ehiti na me pese me calendar na tuma. Enam sa abeku me kan minti. Me ka say Linda. Am gaza obana. Sem twani bi ko fa ano a. Sabita frache. Me yira ye wi no. Wono kura na abeka Linda nya mame modi ni nkomo nko akiri. Yem be hye no.
na wa save abeku because no ni asem kebi abeku ko atesa speech na yembe shina frame amene se we dey oyukurasi you ayo be yin to so twa so na nka twatia na wadi uni nipa na di ni ye na sebe obeyi emi sei afia sebe da obeto from nipa na bepa dia ofunu nipa dia bibia ontimi nyi nipa mfiri wo yare nipa na bewo opane wo yie nipa na beba wedding ana sebe ta fracha wa ponto nipa na beba be hyen ase ndi se asem si a hunu nipa ye hu se de edi nipa ho nkomo na wo na nke ye se anka nya wo de se tornado akoko obi ni edi na tem na de wa ba be hym so ne na nante pen ka anya oke da ka ba betre mo kama se mabom di mo kama se hey sa na nka be ba be eni o ba be enye sister enye me modi nshamra me modi ntumra ngu na dimbo bebebe antimi wa atetontoma Dimpa yasene sai ahunya. Dimpa yasene so benya ho. Na ni monyam yasene dwetɛ ni sika. Sa wo kura ni monyam so chen obi o wodi tani sika. Proverbs 22:1. Oh mi so say ne ye betimi affect ne madachi. Then as we dey musa, say we afia nim say ne ma no mu ni dachi, wa wunim kura. Wa wunim so mu ni dachi. E yasemu. Ani che ma na breto na ma mi hye no kura no. Ah, na onya sika tumi ye bibia nti ye mfansi wo. Ah, ye dey see wa, ye dey see wo. Na ever last story emre ne mu akonya na mo so mo free na mo ko ma adventure emra KUMAWOOD actor Kwapia. Aha, Kwapia. Ono so what the explanations about concerning argument a story between ono and the late Baba Spirit and family na yenko ne yenko hwema. Na possible bi uko mshafi ona one bigger quiz modalai yeah that was usually bi ana duru ni dey say usually ani ma be chia e mo se ni pa no wa bre baba wa bre bruta wa bre bueno wa bre uko so bre se ho se yare ni yes ano yare ni yes anu se so wi yare so cha on se ubi bia o bibia eba se wi ohun bibia oh tino wa bre no bia wa bre sa nso no e se no okọ ti se empese betna se ama se bi enyama se achia bi di achia na ye pese bese achia bi na ahanso no wadi na agro for so many years hana na dofo mo na kasa nso ede ewo waye adwuma o baby bebre na ahwe ne comedy shows na oye from bar to bar ne we nyina mo na wa akra afenanka obeye we obe stand up comedy nanka wato the whole Ghana na say nya kanso edidi so ana fofia nto atano ntino hana wa ankasa ma wo ye ni bibia ntino se wa free mu a na yesusu se abusua no ye bibi kakra ewa na se sie na on be so mku sie no wo ni krumu a na possible bi mo sie na bibia atoyi ena ne yesre abusuafo no na ni nyina mu no se yamfa force kakra ankasa mu a nyama bechia eni ntina na ye ni abra na ye yi wo no ni nyina ni papa mu ntia sebi ento wada ona ato nti ye hwese ye koye no wo honom na nyama bi bechia because of previous stars bi ni mu ho a omo free mu a ye koye omo yi wo baby ton amwa obi star kuku dam no ayi na ye o obi ensibo tino ne mpese wi so e be happen sa say amanfo bi free akra o say system so mu aidene we free akra anso de kakra bi a wo bi a at center wetim afọ no is waba say the two abusuafo na enim na say eniema no yesi na say ye tiem
tietie wo nso no Nyankopɔn encha de amanfo frɛfrɛ ye na ɔmo so ɛhyɛ ɔmo comment no abusuafo no so hu sɛ even the air canon so no ɛbɛboa na ɔmo sɛ ade a Ghana fo akasa ɔdo ɔmo de hye no no na ɔmo de hye no so abɛsom Ghana ti Ghana fo nso ɛka si ade na ɔmo ne Ghana fo enka mom na ɔmo nyɛ deɛ wɔ sɛ ɔmo yɛ ɛna ɔmo hwɛ na sɛ ɔmo nyinaa ka ɔmo adwobom sɛ ne sare a yɛnyɛ wɔ Accra na ɔmo from for meet na sɛ mo na mo kɔ sɛ mo na ebusafo gidi nkomo nokwasɛm sɛ ɔmo afrɛ meeting bɛ we ndi ɔmo kwa na frɛ ɔmo na frɛ ɔmo asie no na bibia atɔ yi ɛna ne yɛsrɛ abusuafo no na ne nyinaa mu no sɛ yɛamfa force kakra ankasa mu a nyama bɛkyia ɛne nti na yɛ ni abra na yɛyi wɔ hɔ no ne nyinaa ni papa mu ntia Ayan. So matimi de ayi na kronkran. Okay. Ame pa me ka abusuafo no de anka nkɔpɛ hwe wo nkan hɔ. Ofri he. Ofri ayi efro kopodu amota ba chim ayi wɔ na no wɔ no be. But otina Kumasi nkwa na otina ya na. Obetime Kumasi a che kura na okɔ akra de so wa heda nkyɛw. Enti ne nka ni krom ni yensie no that's all. No, I'm not saying say nye ni krom I said the way I know money abusuafo no ko say enke be ya ye nya de no Kumasi na nka no mo kan. Na nka otinti how many people even know him there? So they say hɔ no okɔtena bɔ ne bra hiti. Na me ka sɛ ɛyɛ nkwasiasɛm da sansɛm wenu ento asum. Munya abusuafo. Dayan na no na me wɔ fa so Roman Hill ka bibi sɛ etumi yɛ kɛseɛ Roman Hill. Okay. No ka bibi sɛ etumi yɛ bibi sa na ayɛ tourist one. Tourist attraction. The question is say tourist attraction chain wan kurom. Ka o man ni nim so ayɛ bibi mfa so pa bi wɔ ne so a. Ebe ma kuro na bɛyɛ krabɛhɛ. Me yesie sɛ be yɛ president Atamas ɛwɔ hɔ a one house yi me ni ɔmo nya adwene. Enkran agidini nipa ni mu nkran. President ni firi he mfante kwa wa nipa kura ntimi nkɔ. Ti yɛ pɛ dan kama bi siye. Ɛni yesie papa no wɔ hɔ wɔ mfante. Ɛni yɛ design wɔ nice a. Dachi bi obi so betima ba sɛ president we na me pɛ na sɛ me kɔ akɔhwɛ ni kurom. Ne baabi a yesie no. Ɛbɛyɛ tourism bi ama kuro no. Ama nipa nso atimi atukwan akokuro nim. Ɛnka wɔn na wɔsɛ bibi akɔso. Ni kurom gɔs bi nipa bebre nim hɔ. Bedi aku nipa bebre nim hɔ. Antwa de agya duabɔ ne nti ombɛhunu wɔ kakra. Na sabe obo ade ato nsa afra me a. Adenti na sa nim bia ne wɔ hɔ de a. Sabe ya kuro no nso betumpɔn. Nipa bɛkɔ wa me yɛ tɔn ade a yatɔ. Ama nipa wɔ nso atimanya lens kakra. Sem krasifo e ware ɔmo aho wɔ akura ya se wa. Ɔmo mefo ayɛ dokoso asabe tafraje. Eniema nani. Obi nso betima kɔ olumba mu nti. Na bia kurom ni bia kɔ hia me kurom ni aware na mansesa yɛ kakra ba kuro ni mu nti. Eni kwansa moje ya ne ha. Memfa so amubenya na meti ase amene mote a mechimu yi. Munhwe kura me mama tu akom ne ye. Kura me mama tu akom munhwe mu ye die. Na mo mpae ma no. Na mo mpae ma no. Ase kuro ni die. Ase kuro no wodi ye. Anu nso na mbedi. Na mo nso bedi ye. Ya de makosie bedi aku ni ye. Mi huya mo se hana. Kumasi ni pe ni mo abi ni. Ai. Mo musie ya kura ye ma. Ne na zo ni. Me kura se so ba kwa musie yesuo. Na ya to ye 5 Yaka nyina hete ye ntona. Dise nyame adom na mama adom awu amomo a. Ewo se mu komi kuro mu okoye ye na efe. This somebody si kwa onye wu se o se titiri we ya. Na Ghana nyina ha no ofire. Na obi nso atime de agira aba ho no. Mo se nkran, mo mpa bere ndi. Sika mo be ye ndi. Na do na mo se mu do nipa na ne de ahen. Utie ni oka na sika ni ho so kwan so wa. Mpanyini se wo dome aye den bra. Udome a bra. Bi enti no mbu sa abe no. Etomle bi sia ne ehunu do a wodo nipa no. Yensa amaye no wani ase. Na ne odo na wo ka na wa bre penasem wa bre na nka ase wo nko no. Ene de ahen. Sa odo no ene de ahen. Di Kristo kan da ne se wodome a di ma hyede so. Di se wodo obi a na odi na hyede so. Wodo obi a ne ntoto ye wodi so. Se wodo ne de anka busuafo kan you accept it odo ni ndi. Yetimi ma ye kuro nketo ane nyefe enya dinida.
Debia ye Kumasi Sunan and grind. Takurade. Saka Siena Titi na ho. Nanka 20 a hot pine say ya. Yen try the beer yet because the Pevian were many parts in the call and ya quiet one. Bow to a Siana Gassa, you for pine you, will be saying no. Oh, Kloya no Falumba to me or Falumba, I know you're ready, we are from Gossi, and many parts in the other, a basso. Pino doc a CS. They are Sangrao no. Nani panty dino crane, a pinum crab names a Kurobi or a friend is up. But say John Wu Yampany, one and two and a more called Sangrao no, and that will be our cast Sangrao was saying, baby, I said, John. Yes, you see. And yet, the just on us some more minor. You go see the Jubilee House, you go see an Giant. Can a Sangrao no associate you? You didn't hear dinner. Well, no one will say, John G. D. Crown of a boy will be good away. No opinion say you couldn't share baby. If you told me to be a sandy patrono, Nimpaja and a form from me, I recognize that you also pretty. A Jimmy House to me at Tolley Santa Nibi. I'm on for Bahobe share. Would any be a man Kumasan and cry? I don't know, just in the Mount Grazam to part to our man, so I'm making impact. It's only didn't want them on your knee. Let me am Gasso Frebusi more ha, maybe two. Me mudada wenti mam busa panni kanto da mon fanimra no no ni sika ndie no de ye edawa wo twende bia se yemra na yi aba obe ya bremponye masa ahete kakre no agya ma se koye ne ntan obe ka to se wa bodam papa kasi ate sa mana be she no ye obia die ba se na ruwa ye nti ase tu free se kwa me nkruma wuni esie ni kurom Atames beto aso ne esie ni kroma ankenne mienu ya matole center bi ewo eho a da kuro obi kura kokuro nya bi a yes ko me ko say mbese mu ba bi ede dan kroma wodi ase sure edu ko Israel ni ade ye ngasa America na yesi tie wodini eti ba bia yesi Yesu yesi ni etu di akwa America da bi eho na si ye ebe o ba bia subonte Jordan da no ye ngasa America ye kase di etam Jordan akoto ba e wona si dupa tu anamo ko he ye enwuru we nyina ya na dia no oju no want say but then no say we say for say don't want decide to afro maybe bia me dia dan mo mpa so be fra busu mu o hada wo na to bi so ahokire ka ho oduma nko ahokire eti mu obi gi bana busu bi o de don't care ahokire wo mu so amu kuro mu die mu angasa ameme de shia ba ya djuma ba bia no owu omre fia ose na da obi wukre ba ne ntubure ma na yi so ahunto nti so wo betima ba ye ni bi nti na wo ma fa mo ba yi that's the right word oh that's the right thing like ombenya kwan akobi obi o ha o se ba bia now my doesn't really matter dey afedi edi akire no anuano de ye no kure ani anim duro ene de etine ene de ho tie saa ne o man hu na monwene saa de we na ya ho dwene ho ho ti se onipa bia ba bi ofure no wase enso nkonsu na dotie enkwa ne dotie mu asase a opie free so na wase asase na ne bari ne so eye sunsum e implication said ye gunsa ofie boy na nanom di no am na nothing gran na no gunsa wo mkroma when I'm going by this sunsum free gran aba na woni o baba na dotie asa ko asase mi said ye tie kan no entrensan kwa asase mi said ye tie kan na honhom na sa ko nyankopon na honhom ne nko nyankopon ho said ye ode maa no Ecclesiastes 12:7 eti dotie be mu ne na ye gina ye bo wo free mu ba ye Banyi se fa akon ye tekira aboa no. Wow. E wa na ye sane no. Tiba bi ye twa ni furu ma hye ye no. E wa na wasi esie ne hye. Yeah. Ni akura na chi kura. Sa de onim nya di ye de ba. Eno na ma binum ye binum bone no. Wa wu ye sie ne nkran. Bo so ti ni krom da bia wa wodo wa ma ye ni bia. Da bia na wo hu no. Ba se nipa no wo ho na ye sie mu ohunu so na da ho go he ni bia. Sa de ni firi ho. Na ni krom ye ko ye ni kase a ye wi ske be jin sa ban de ni hu hyem ana ye nya de hu hyem timfa nya bibi okro ni ma na nya kra be ye betimi de ye ko ye nka betimi de ya ma na bro so fa
They decided it's the right thing, so they should just go ahead. Me wuna me jai. No more. Maybe I'm lying now. Na wo wonim katato. Ti wo me jai. Nipa bo nipa me ohoi. Sa me me ko. Maybe like not to me, friend. Let's go. I have 15 more minutes to go. So call and of course contribute. Me no ka se baba spirit ye kura bia wan ko o mu ntan hu ni sa. Na wo wu a wo sa busua to om busu no ye de be to dem. Wo mu nu sa ko no mu kra me na fe sa ya wo ne ko. Ozi anya ne ka no maame aberwa no afa ka atwa ase sinifo no si nti no. Aberwa no mu tratra toto abra mu nyame ahia mu atoto ka. Na wo ma aberwa no fa ka oba nkra ba bi obeda. Obi ko ni di hie bi a wo nkra. Eno so asa ba ne so asem. Oba be peche. No so ba ne so asem. Onko ne din a wagya ne ho. Ah, adwene no ho. Ne wo fe be bon tuma ma be di akra 2 days 3 days. Adwene no. Na wa wo ya atamfo ne to wasa ne afie ni odia. Hello, good morning. Good morning. Me ba show me into. All right, Pacho into. So yeah, that's it. All right. So you can also call, of course, a contribute now. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning. Great, Impacho Yenko. Pacho Free. All right. Pacho Wanonko. Look at morning. But the Pacific is not problem. It's normal here. Or that from Pacho Kasa. Entiong Ho Kasawai. Hello, good morning. Hi, good morning. Good morning. Pacho Wanonko. Hello. Pacho Wanonko. Middle Fupa. Yeah, good morning. Majoso, go ahead. Yeah. Pacho make a set to all right. Yeah. Let me say, if you have a problem, oh, I don't want to feel it. It's like I saw once. I saw fra. I mean, see you who TV no so. I see you home. I will phone. And yes, sir. Okay, sir. It won't come. Why? Hello, good morning. Yeah, good morning, madam. Hey, Roma here for more here. Okay. Patching you. Yeah, offer. So, any radio man. Yeah. Mako. It's a correct idea. SC 19 no. The offer can be I am the power or the opportunity ben I am not uncle from the Mao. Be the bonnet opportunity bay. Last thing we are there, you can't come once but the maximum. Any panel. Okay, so you with my code for free. And the opportunity you hold more. Yenam to you maybe your cousin minute. You better say amount of platform to see it. Yeah, the TV is yours, rejected. So you can see according to Bonia Wire. Punishment hanging by death. Now be a Indian. No one says that we are born here. A hanging my wound. And then I'm a Saudi Arabian natives. A lot of marginal. Look at the population of China. Didn't mean I said born in China, but I thought you the amount people of China. Madam, sister, the Utu Kwan was citizen or more, yes, citizen, after your panel into your home was that way. Yeah. And no man said near and I start here on my way here. And all things. So be about when time. A dear Bonnie, a dear who. And it comes back to what I said the other side. I can't even say about again. Now you will see it do or baby more of them and one of my own key. That's with my hand.
If you are not with the effect is to be relationship. You will see two or do everyone. All my own view. And this is one of them. I think we can't say. Yes. And yes, I want no musia. And to me, the man knows here. Yamisha P. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning. Maybe I tried that room, Moanonko. Pakistan Park. All right, pine too. The American. Good morning. Me pastor the American the North American. Me again. Me no fire again. When the pastor to be a or said in the tomb to that you finish to pray for 1 year. I'm not going to be and look much for. Over to take as much to prove me. Oh, the indicate from this one, what is done now for the chat to be there from what the professor John and I think. Oh, you are coming. There's no so many people. What I can't know what you do on that. But I don't think anything that the positive matter. I said, there are some great way to go. No, the best of the and catch it. I'm in your partner people. I'm not going to know how to be a book. I'm only to the case can never know for answer. It's very interesting. However, about that, I will tell what you do. If I know they were doing one or some opportunity, what about I will get on them to go a graduate study technology, open it and the ball. One can have a little bit while we're and then you can have a haircut. Let's have a different chance. You can have a black that they are open to the Yeah, that CP is also free contributing. Also, waiting my friend now, I contributing. All right, lots of messages. I'll come and read some for you before you be signing off. Hello. Okay, I have this message from Yvonne Ode that say, hey, Ofa. Yvonne Ode say, Ofa, you have spoken well. This is from a Peso that says that Ebusia Dofunu. Yvonne Ode, you're watching. Yvonne says that, good morning, Sister Diane. Please send my greetings to Ofa and Radio Man for me. This is from Peso that says, Ofa, you are telling the truth. Father Dominic says, good morning. Killing has become easy thing in Ghana. I have simply I don't know what to say. Have become an easy thing in Ghana. Well, mommy fancy you are the Twason is not really properly arranged for me. This one says good morning to you. It's from Danso yeah, that's a peso. That's a peso, yeah, peso is you, yeah. This is from Peso again, came many times. This is from Rantie Danny Boy. Good morning to us. All the way inside of Wase. Hello, good morning. Hello, good morning. Great. Mpacho, ain't you? Mpacho, me line is someone on call. Yeah, I'm a line. Mpacho, mo anon call, kasa. Yo, maybe appear I'm Pacific man. Pacific man. Go ahead. Okay, go ahead with your contribution. Get out fast. Great. On the explanation in the put your dear Mayana. Papa spirit to the end. Papa spirit to the end of Papia. And na yonko po dia omo eda na di nyina kyerɛ okay ebusuafoɔ nso omo so nkra bia pa wɔn ɛsɛ omo ɔno no kwa bia no wu a ɔkyerɛ na busuafo ani sɛ na busuafo ani nyame funu obi kurom me ameka sɛ kwa bia no nyame funu obi kurom sɛ di osi hɔ a ɔkyerɛ sɛ me afo bi nkɔdu kurom. Contribution here, unfortunately, I say Akati. Hello. Hello, good morning. Good morning, Dai. Vacha now what to say? Na go pa mo. Kobi ni ana. Ne adokwa. Okay. Kasa free anya fantada. Yo, Pacho eat you. Dai, na wede. Me holding Pacho my eat you. Na cheo fa so my. It's ready man to my.
Na yenka kakle bi besere ni pa ni bi etro mu. Tv no mu kompredo no mu kata so ya mu nyai. No mu nyai di mu na no bi. Oh, I would say fashion. De ulo no. Na wa flex kama. Aiza mu mani pa mu madan kata kata. Ade. Ayen ko kakle yenka kakla mfa yo. Na efie ho no nya sei. Hey. Afra we wo jini hu me now. Hey. Inju won so bo ba fe wa da. Na woni gini ka kire no. De obebia wanya na sa so bia. Ana be kan za gudu bo. O me do won te wi asama. Na wo papa. Baba da ya nyame kam. Yame enka so free. Hey, wapiza mayo. Hello. Hello, good morning. Mo sara na sada mu de. Mpacho me ho ye kobini. Sada mpacho ko bia so ya. Grace ya si kobi mpacho mo anonko. Sada. Dan ka ta be kan za yen to ni ku. Anka aka na ran kan no. Den ne wo wo bra. Bibia enkwakra. Bibia ariko bia mraka ma efu di plan ya jina e bia tonkana. Efu di bia tonkana. Ede ko ta bena, ratings na kan de. O me ti ti no goma na o do ay tonkana. Ana o mo tingre jina bibia mran ki bia mran kana. E pa lu gomu ni ko ati mo. Ya, ene ni pa pri fu ma pankra. Ni ni wa kana je o fu ni special. E bia yo. Na dan ati o jino ko pa na o ti mo je mo pe wan de ni ma tu wa jai e di atamni ne yo ne wi na na o di ya surprise dan sen kan te that's all from boy I just bet na mo fashion you. Yeah, that's the Kobe. Good morning, my ya. Good morning, Sophia. Kwapi akasa. But when you point at Sananka, omo faso, ya be no. Don't say, you can say, Baba Spirit in a year would be this year. It is a BBA near Quail, Zanka, or money which are for it last the catcher, which are one baby, which are for the but this may be a clue, maybe I'm a Crediana uncle. To be a queer, you know, why the open the extremo. Only a year you do an amount for body and push your hobby. I never come to do on Panty, Pumu, and Fancy, maybe concerned by Dinasy. Who are never come clue. Oh, 1 year, you know, by a deal of what lie, you know. Sana was an anchor, Wapi and a bigger fish nanka. I dear was a couple of one no. Nemum and saying, I was saying, you know, you still put in our clan. Only we shall follow an Indian. If you are someone of fair canon, and you're not quite so armed. Sana or Komu be and I was saying, Commonia, we shall follow a country in the ceremony. Move it to your best friend, someone could say what you know was stream. Nanka, you said the other young, we shall follow you, looking up one more. And we shall follow the banner so on my game. Omo di nan ko tia le san ni ma wi ni na dia mo ne mo be ka se ye na ye so de na obi free ana di pa ne ka se e ba sa wo so kire wo so sie mu de wo di yo bi en ne no de bi obi di bi ti ti kakra me tia kan no me tia wo no fa ane radio man Nyankopon hia mo fa ne ka Oh, it shouts. So we are for Kobe. Bishop Eko. Akɔ deɛ awurade nyankopɔn nhyira onipa bi a wɔhwɛ yɛn nnɛ ne wɔn a ɛtie yɛn nso na yɛkae onipa biara sɛ nnɛ ɛbɔ anwummerɛ nɔnso a wode bra Prase School Park ne so nyɛduru yi a wobɛhunu yɛn yɛhunu yi a wobɛhunu yɛn nko ara na classroom no wobɛhu sɛ light bɔ abɔnten ɔmo a ɔmaka nya inside nko ara na ɔmɔ light yɛwɔ abɔnten ɛwɔ dan mu nti no woduru hɔ a dan no obi nkyerɛ wo waabɛhunu awura mu wode wamix koraa na nneɛma mu ayɛ den frɛ namba no a radio mu ade to da no yɛbɛkyerɛ bia wɔn a nso waba yɛn nyinaa bom abɔ totoro su mpayɛ ɛno na yɛnhu no a ebi ne sɛ Baba Spirit de kɔ yi ebi anko gyina nkete ɛbɔ mpayɛ a kasaa obi atom aduro obi apɔison nkansi nkohunu n'anim na wotumi yi ne ho fi nya ne sɛ na obi na ɛkyerɛ baabi a yɛnkosie no no to yɛ onipa adwuma a woyɛ biara no wodeɛ wontumi nkɔ baabi a no waa wo deɛ
try say bit my boy and my bomb by to me share number na fine ready echo Ante echia ubia oba na ira number ni 0555 736811 0555 736811. Beautiful. For ye kwadia kwa mushe o Facebook live kwa mushe o fi na no. Ye beda wan say, I mean chama me Kate o was ma me say wo mo ye de onim papa koje do yin na me chia mo papa. Asda enkoma home estate and block factory sans na odi for na na wan so beda na say. Director for the show ye Ochino so of course executive producer for the show ye Rasam Dark who's famous and nua o ma ne bo me chidoma MCR. Me di Diane doing it. I don't know what's not. You be so up.